Abusuafo, mema mo nyinaa akwaaba soronko de ba Tuma GH so. Ɛberɛ aso sɛ deɛ ɛretwa gu wɔ man Ghana mu nyinaa no, mɛbɔ no ɛyɛ dɔmpem na mede abɛso mo. Ne nti abusuafoɔ, saa berɛ yi deɛ mayɛ krado paa. Menim sɛ wo nso a wohwɛ yi woayɛ krado. Ne yɛkɔ nsɛm no mu. N'ano ɛyɛ Memene da yi a abusuafoɔ, Chelsea ne Man City wɔn ɛbɔɔ Championship League no ɛwɔ Portugal, Lisbon kuro yi mu a kyerɛ sɛ ɛno no Chelsea ɛnam so di nkunim a kyerɛ sɛ Ghana ha Chelsea fans bɔɔ se a kyerɛ sɛ aman ahodoɔ so nyinaa wɔn bɔɔ se wɔbɔɔ se no sɛ ɛna kyerɛ sɛ wɔbi ewuo ɛda ɛno no. Na kwan a ɔfa so de wuiɛ no, saa bere yi ayɛ nsɛm pii a amanfoɔ adwene ho a wɔn nte aseɛ. According to report a yɛn nsa aka, aberanteɛ a ne din de Dennis Amabɔyɛ na kyerɛ sɛ wɔne ne nnamfofoɔ ɛte ɛyɛ yɛfrɛ no pub, pub bi a wɔn ɛte hɔ a wɔn ɛregye wɔn ani nom nsa kakra gya wɔn team Chelsea etimi abɔ bɔɔl no ahyɛ pub hɔ nom a na wɔn tena hwɛ match no. Nti wɔn a na tete anigye no wɔn de hyɛ mu to so sɛ wɔn team no etimi ahyɛ. Anigye no mu a ɛyɛ Dennis yi ne girlfriend ɛka nkyema sɛ wɔfiri hi sɛ wɔfiri hi fa wɔn mu yia no sɛ wabɔ ewura ɛyɛ pub hɔnom na kyerɛ sɛ o mɛka wei, ɔno nso yi ano sɛ o dɛ o na watwe sekan wɔde awɔ Dennis bɔyi ama saa bere a no ɛka sɛ watoa nananom ɛwɔ nsuo do. Na ebusuafoɔ, report no mu no ɛwɔ mo kyerɛ a 2 weeks before ɛyɛ incident no na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔ bɛɛ yi ne kankyem a saa bere ne din deɛ ɛntumi mɛtɔ dwa no, wɔn akɔ make report ɛwɔ DOVVSU a no ɛno no wɔde ɛcomplaini ɛsɛ ɛyɛ ne boyfriend ne kankyem no wɔnfa ne ho koraa. Ɔne no wɔ mma, wɔn a wɔnfa ne ho, wɔn mma fie mmɛsrɛ wɔn, mmɛhwɛ sɛ nkwadaa no wɔn te sɛn, so wɔn adidi o, so wɔn nidi yɛ, so wɔn yare o, so wɔn ahoɔden wɔn mmesa wɔn ase. Ɛna yɛ sɛ deɛ ɔne nam ɛkɛ no wɔregye n'ani nti na yɛ sɛ DOVVSU ɛnka ne nsɛm no ebi ɛnfa ɛma no. Na wɔka nsɛm no ewie no, ɛna kyerɛ sɛ wɔne apolisifoɔ wɔn yɛ de wɔn bɛtumi ayɛ bia sɛ wɔn bɛtumi arrest ɛyɛ Dennis yi, but ne nyinaa mu no na yɛ sɛ ɔno nso ɔnte faako ngyina yɛ sɛ wɔn hu n'akyiri akwan. Na ɛno akyi ɛna kyerɛ sɛ Dennis yi ɛyɛ anadwo no a Chelsea ɛwin Champions League na wɔn ɛgye wɔn ne ne nnamfofoɔ ɛgye wɔn ani ɛwɔ ɛyɛ Teshie hɔnom no, kyerɛ sɛ wɔte hɔnom te hɔnom te hɔnom ara na kyerɛ sɛ wɔnim beebi a bɛyɛ yi firi baeɛ a wɔpie mu hɔnom a all of a sudden a kyerɛ sɛ wɔbɛpie no nti miyi wano, ɔno nso kasa, miyi wano, ɔno nso kasa. Ne nnamfofoɔ no mu a mmarima wɔ mmarima atwa ahyia ɛsɛ sɛ ɔbɛyi nya akokoduro kyerɛ sɛ kan wɔsɛ Dennis yɛ funu ni wo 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 deɛ abɔ no ama aberante yi etumi ato nananom ɛwɔ nsuo no. Na sɛsi ade yi deɛ ɛyɛ report ne deɛ ɛda so ɛwɔ hɔ. Ɛno ne yɛ deɛ ɔkɔyɛ kane ɛna sɛsi ase yi so ɛyɛ ewuo no a aba mu no nso no, ɛno nso report abɛda hɔ a wɔn ɛpɛ n'akyi akwan dendendendenden. Ɛyɛ apolisifoɔ sɛ wɔn bɛkye no na nsɛm bɔne a wɔatumi edi no, wɔn atumi ɛde ɛyɛ atɛntɛn a ɛsɛ fata ɛde ama ɛyɛ Dennis n'abusuafoɔ. Na abusuafoɔ, sisi ade yi ne mu no 37 Military Hospital ɛna ɛyɛ ɛda sisi a abusuafoɔ ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɛnkyɛ wɔn bɛhyia na te sɛ owufo som a ɛsɛ fata wɔn de ayɛ na wɔapɛ no korabɛ korakora. Na sɛ na meka no kane no, ɔbaa no deɛ wɔde ne ti abɔ mu a saa bɛrɛ polisifoɔ nso ɛpɛ ne nkyɛn kwan na te sɛ wɔn bɛtumi akye no na nsɛm no wɔn bɛtumi ɛde esi. Na ne nyinaa mu no, ɛno ɛna ama nkɔmɔ wei asa ama ne ho so biom sɛ ee mmarima nte fo saa nso na mmaa bi nso nte fo. Wɔbaa sɛ wohwɛ na abɛɛma yi a wɔne ne nam, wohwɛ ne suban baako mmienu, ɔhwɛ na ampa so pɛ mu koraa, wohwɛ paa na sɛ asetena mu wontumi ne ne ntena ma ne nyɛ yie a, ɛhɔnom a na watu wo ho fo na sɛ woatwe ho na wapɛ biribi foforɔ de w'ani akyerɛ. Na bɛrima koro yi a wo ne no awo deɛ di kan waa woahu ne suban mu sɛ ɔno wɔhwɛ wo so wɔnhwɛ wo, waa wonim sɛna na wopɛ no, sɛna na wompɛ no nea woahu deɛ wopɛ hu wɔ ne ho. Nti ɛbaa ne sɛ na sɛ woto aso ɛne ne nsa akɔwo biem ɛka ho a, saa bere yi wagya wo ne egu wo so. Afei ada ada ne wɔ dadwen a ɛnɛ wopɛ n'akyiri akwan a kyerɛ sɛ ɛno na kɔwie bɔne sɛ bɔne wei nka bi could have been avoided easily sɛ ɔbaa no te ne ho ase sɛ wɔ bɛrima wei wɔn pɛme ɛna ɔkyɛ sɛ wɔhyɛ da ne ho so ɛna ɔbɔɔ ne funu mu na ogyina yɛ sɛ ɔbɛyɛ adwumaden de ahwɛ ne ho a ahwɛ ne mma a ɛnka wei ɛnkosi saa. So na mmarima nso ɔno no nso tu ne ho fo sɛ ɔbaa wei wɔnte ne ho ase yie na akoma yɛ den. Wɔn ahwɛ koraa wode adeɛ yɛ no kakra na ɔpɛ kwan bi ɔbɛ otumi twe sekan deɛ ɛnyɛ da baako pɛ na otumi atwe sekan, otumi sɛ n'ani yɛ den. Nti na sɛ woahu sɛ suba wei nni a wɔn wotumi sɛ ɔbaa wei yɛmfa biribi sɛ nni no. Nti wo nso mfa ne nkɔfa saa line no so. Either sɛ wo nso wo ne no nwo anaasɛ wonkɔtwe ne ho mpena biara na kyerɛ sɛ ɛde nsɛm aba wɔ akyire. Na mmom woatu wo ho fo. Wo a wo ne no awo, wo nso a wompɛ n'akyiri akwan anaa mpo wo mma no a ɔno wawo wɔn no akyiri akwan na wakɔbisa wɔn ase anaa wahwɛ wɔn. Ɛno na sɛ saa akɔwiewie sei a ɛnnɛ woregye w'ani no Ɛna kyerɛ sɛ yɛde ɛyɛ sekan abɛwɔ wo a saa bere yi woatɔ nananom wɔ nsa do. Yɛntumi nka asɛm nhyɛ abusuafoɔ ɛyɛ a wɔn kenya ba. Ne nyinaa mu no, ɛyɛ futuo ma yɛn a yɛda so ara wɔ nkwa mu sɛ biribi wɔ hɔ nom na wohwɛ na ɛnsɛ mfata a, ɛmfa wo ho nkɔbɔ ho na ɛnkɔwie akyire no akɔyɛ nsɛm pii a woyi wo ho ano bi a ɛnyɛ yie. Because seesei ano bɔne no ɛnyɛ sie wie. Owuo baa so a na asa, asɛm asa. Seesei aberante no awu, ɔmaame nso a wɔdwa no nti nkwadaa no seesei wɔn na wɔn aka nsensɛnmu a kyerɛ sɛ wɔn nhu sɛ wɔn kɔ agya hɔ o, sɛ wɔn kɔ ɛna hɔ because wɔn na no koraa ɔte hɔ a ɔbɛhwɛ wɔn no, ɔno na sɛsɛ asɛm nti no wɔnnya fako nkyerɛ yɛn. Wei koraa yɛ san akɔkye na yɛni kɔgyina ɛyɛ mmaranimfoɔ anim a wɔanhwɛ koraa sɛ atwa sentence ato no so. Na sɛsɛ ano nkwadaa no yɛgya wɔn mfimfini no hwan responsibility ɛne wɔn sɛsɛ a? Ɛyɛ nsɛm pii, nneɛma bebree wei yɛbɛtumi a avoid ne nyinaa by living our life the way a ɛbɛboa yɛn ankasa yɛn mu, yɛbɛfiti yɛn mu a amaneɛ bi sei ɛntumi mma ɛyɛ yɛn akwan mu. Ne nti abusuafoɔ nsɛm no deɛ, deɛ akɔwie no no, yɛbɛbɔ apolisifoɔ nso aba so sɛ wɔn nso aso nsɛm no mu wɔ soro na wɔhwehwɛ ɛyɛ wo bɛyɛ akyiri akwan na kyerɛ sɛ wɔatumi de atɛntene aba. Na ne nyinaa mu no, abusuafoɔ mede bɛsi w'adwenkyerɛ fa ho no fa som yɛn wɔ yɛn comment section hɔ na ebiom nso no share video wei on all the social media platforms. Bɔ mmɔden a na kɔ ɛyɛ Instagram, Twitter so na kɔ follow Too Much GH ɛwɔ ɛyɛ yɛn Instagram pages so at Too Much GH underscore. Facebook nso ɛyɛ Too Much GH. Hɔ no nso no yɛde nsɛm ahodoɔ ɛde gu obi information sɛ ɛtwa gu deɛ ho hia deɛ sɛ wo nso bɛhu bi deɛ ɛfa ɔman Ghana ho deɛ ɛfa wiase afa no nyinaa no yɛde bi ɛto ɛyɛ saa platforms no ɛso nti wobɛtumi akɔ hɔ na wakɔ follow yɛn ahwɛ nneɛma ɛrekɔ so ɛwɔ wiase afa no nyinaa. Medin ɛde Nana Ama Owusu a ɛyɛ cameraman Kojo Miriku Daniel ɔno ɛna twitwa ɛma me ɛyɛ biribi ayɛ kama kama fine fine sɛna wohwɛ ɛwɔ ɛyɛ wɔ video no ɛso. Nyame yɛ adom a yɛbɛsɛ yɛde ahyia bio. Makra mu nyinaa. Bye bye.